Hear what the Lord says. A messenger shall come. I, Jesus, have sent my angel to testify to you these things in the churches. I am the root and the offspring of David, the bright and morning star. The messenger of the hour speaks. Say, Erade asade aba ina se biu. Ye bom paye. Asafo Erade, ina ni munyam maw say na so am ye kwai na ya ba wo na ase. Esese wasema e bayi. Ma emere tumi so na emaye mu adwuma. Ye da wase. E wo Yesu din yi mu. Amen. Amen. Yo adofo no me da Nyankopon ase. Se order no ho asem na yeguso a yesua. Se Nyankopon ma ye order from God or order from heaven. And say divine order. Onyankopon ma ye instruction. And Onyankopon command ye bibi ho. Ehun se Nyankopon ahotefo adi anim nyina ba nyina obi ani ho a Erade ama na instruction awon abrabo ho. Erade an command ni obibi ho. Na ebrenu adi so ebi nso efeli ye. Isi ye hwe Peter no last week no ye hwe specific order given to Peter by Christ part 1 and ye hwe part 2 en shepherding bi a Yesu de ma Peter na en shepherding bi a Erade Yesu de ma Peter na ye hwe ho asem ni nyina ye kai ho asem free Matthew 17:24 to 27 ehon na ebra o mojeje tax egubu se Peter se mo church there for no tua to ananse ontua Peter anka mi bia nwu Yesu animu ase ana anka mi bia nwu so ontua ana minim ana da bi no o se otua nti se okono okokora na se bia bibi furo kra no a eye na oba afie na Yesu ne di nkomo na yehwe asem Yesu ka kire ne se ese etua ese tene bia de ye hye ne ma nimum na oka Bible no na se de be ya yentu omo sentidua nti okaye 27 hono a na sede be ya yentu on sentidua nti kompoa no koto darewa na pata obeba kane no ubie nanum a ubehunu dwetebena ewom eno na fa kotua ema me ne wo Erade asem nie a se yehu se sa order yi Peter nko na obetimi adi ho fo ono nko na obetimi adi ho bem ehun nhira bia ono obetimi anya se Yesu ama na order se onko apumu na onkoto dawa hook na woto dawa no a adwene fish ya obedi kai aba no sika bi sinanum onfa nkotua ono Peter ene Erade de enano yehunu se nyi sika bia na yedie Nyankopon sika yeni sai sika ya Nyankopon ma Yesu ma Peter akọ na afi wakọ yiye afiri abo nanum nyi sika Peter de kọba konhoma nyi sika Peter de kotua na fanse bia na rent enye bibia Peter ede kotua nuani adi ni mu sika na e purpose bi ti hu se ebre bia na de Nyankopon sika anaye ne sika bia no se mu bi nya purpose bi nyese bia sika bia sika ya wodi akra nyina na wo se wodie se sika ya wodia na wo se wotu obi fie na wo ha dai na se bosome so na se kotua rent na sika no wodi a ye betu afeda anum o meso school fees wodi hu sika o man school no baba wo mo library se wo se obedi a ye betwa nka ne mu water bill the same thing ndi abrabom so even o yere kra kwa ni operation ana wafa furo na ebi kwa ebe operation ana mpo na wodura ezo odi hu sika to na daachi bia no odi asolve problems ndi e sika yedie ye ne ankasa ya abrabom untimi nkasa obi de sika ma na fe sika odi ma wo no se fa kobo ayie fa kobo nsama me oduru kwa nso a wo se mahu obi e wo mo bonam de na doye ndi onyame Nyankopon sika enye se de be ya doye se de ntimi mfa abai sika nya doye no untimi mfa tax enya doye sika edi tuama abai jinyare Ghana etuama abai na ya baji sika o se me sika me de ama ahiafo me sika nsa me de ma abai no na ba de aya developmental projects o memu no me sika ma mobrofo me de sika na ma onibie me de kosa me de ko bo nyanka me de ko bo enwisia ya ba chi hotum e ya ba sika
fama no aban no ono anim de sika beye nyankopɔn so sika ye de nyankopɔn sika ma nyankopɔn no a na de ono na sika beye de ono wo beye ene akeka fo bebre no a de nyankopɔn sika de kire de nyankopɔn ne sika ye mfa nye eye mfam so enti se wo di akeka fo akira wo banyira sa aban sika ye mfa ban sika enni ne mfa ban sika nkoya doye nyankopɔn sika de ye mfa nkoya doye ye ne ye ba kire nyankopɔn sika de nipa mfa nye se nyankopɔn kire ne sika de ye mfa nya ba bi ye mfa nkura fa kɔ de ono pa nyankopɔn de ye fa wo sika ya doye fa wo sika ya papa na no ye nhwe ye se Yesu asoma Peter Yesu ama Peter order se Yesu enkoto Peter enkoto dawa na fi afi de Peter no ankasa no akoto dawa na enye Yesu ene beto dawa na ma no muhun sa hook no Peter de beto ayi akoyi adwen de di kan ntia se enye Yesu na ebedi asem so ama Peter order no enye Yesu ene be hunu apata na odi kan ya ma Peter no enye Yesu na ebebie apata na num na fe woyi enam apata obedi kan ba na num ni woyi sika na fi na num enye Yesu na ba ko tua obakɔ payment tax na say Yesu kan so okono ko hunu okoyi apata na sika wo na nimu a o man ko tua Peter adwuma mu ye hu ye nso ya asade ye adwuma wo Nyankopɔn asemu obra Nyankopɔn ba se ye bɔ bibi wo Nyankopɔn enye maye ti he no nso ye ni ani ebeye na fe nso no abre bia de afe ade ba ko mu ne se afe Peter bebu no se is too big to be sent. She said Peter obu no se oboro so ma no so because obi a ono the net na ye adwuma asaw na ye adwuma na fe di onfa onkoto darawa na nipa ogina po anokwa ni nipa ehun se oto dawa se na nipa kra bebo no se na nipa kra bedwina ma no entina fe afe de so ma no Yesu so ma no afe de obu atan a emwa no because ofi se wo ye big eninti saa so ma no de oboro saa so ma no so enuanam de kan se yang atese de nem fan se bi kura no obi aye adwuma no ofi se adwuma no a okura ne PhD okura ono an ne PhD enti adwuma bi wa wonye okura master holder and so okura ne masters enti ana se bibi wo ho a wonye yini kan ti ase na fe yehunu se Ewurade asemu no abrabom no ani asetene mu no die Onyankopɔn pese nipa bia yeye no eno na sese yeye ha sei Peter okobu no won se woye kase echen Ewurade Yesu soma no a emfa papa bia emre Peter wona abrabɔ ho endi Peter emfa papa bia emma wona abrabɔ mu mikura me master's degree eduma we de mi ntimi nye eye Peter ni we se obaya saa ehu pa ye pa ewo abrabɔ mu de mi kan titu ni se Erwade asoma Peter afei Peter no ofi se bia ono de obi a makɔ school ma bɔ me degree adwuma we de mintimi nkoye obi ofi se oyɛ kracheni ofi se ono oyɛ wuraba na adwuma we de enye akrachefo adwuma enye wuraba fo adwuma na ɛyɛ sɛ be papa hwekɔ adwuma nti soma no wonkɔ adwuma bi ani pa wo ye wabrabom bi ebepaja wo bia no yemfa ni agoro adwuma bi ani pa wo ya ebetimi ama wabrabo akoso bia no yemfa ni agoro me wadwuma bi ho a nipa mu na nso diskaba na adwuma bi wo nipa bu enso obehwe mu no na sika bia anim ti mama ye mu ye ho big so if Peter thinks he is too big to be sent here by Peter ofi se o ye big so no oboros man so a homa so pa ye pa na arrogant so they can arrogant na and no arrogant person will enter the kingdom of God. No arrogant person will enter
the kingdom of God. Obia ono obia Onyankopɔn soma. Obia amoro Onyankopɔn soma so. Obi obu no ho sɛ ɔyɛ kɛseɛ ɛwɔ Yesu anim bia no, ɛne expected messenger anim bia no, ɔmfata Onyankopɔn ahenni no. Heaven wɔnka ho. Nimu de wɔyɛ na ho ketua ɛwɔ Onyankopɔn ne n'asɛm anim. Wɔyɛ na ho ketua ɛwɔ Yesu anim. Sɛ Yesu betima soma na soma bia ɛwɔ bia ne abrɛ bia ɔpɛ bia no, wɔn na fata Onyankopɔn ahenni no. Sɛ Yesu asoma Peter sɛ ɔnkɔtɔ dawa hook na ɔmfa nyinam. Obu no sɛ obi a memede asaw na yɛ adwuma. Meme yusu asaw net na memfa we de sɛ ɛyɛ mɔfra adwuma. Nti wɔn nkɔde a ehu pɛ yie paa. Na de ba akɔ a Yesu asɛm yi adesua mu ebeyi na di bio no sɛ emra Yesu soma Peter sɛ ɔnkɔtɔ dawa hook na ɔmfa nyi adwene na adwene di ka bɛba. Wana adwene di ka bɛba no ɔno na num na sika ne hyɛ no. Sɛ Peter okoyi adwene ne wie na ɔkɔ no kɔto asaw ne wie na afei adwene di ka ba na oyi sika ne fi na num a adwene no ɔnya ne die bɛyɛ. Ese wɔnto adwene ne ntwene ana ɔmɛkyenwe ana ɔmfa nkɔkyɛ wɔ bi na de bɛ na ɔbɛyɛ ɛbɛtene ana sɛ ha sɛ deɛ ɔbɛtuma yɛ deɛ ɔpɛ aha edum bi di a onipa bɛtuma use with this discretion power. So bɛtuma use discretion na ebi a wankasa no wɔtumi deɛ yɛ wankasa wɔpɛ ɛni wankasa wo use discretion. Peter na ankasa no ɔda na de ma Peter no anstandi ankɔ ɛnam no so oyi wi a so wɔnkyenwe ana sɛ bi a ɔntontwene ana mfa nkyɛ ana wɔnyɛ ne dɛ ɔhyɛsɛm no anunu hɔ ti Peter bɛtuma yɛ deɛ ɔpɛ bi a hwɛ Nyankopɔn asɛm no bibi hɔ a nipa ebetumi a yɛ deɛ ani ayɛpɛ ɛne wɔbɛte preacher bi a na obi preach ani Bible mu na moyɛ ani Bible mu obi kura asɛm ɛkɔ kura ani Bible mu ɛn san kɔfo yɛ ɔmo kasa mɛkɔ ni Bible mu kura no ɔmo nso kura nso no ayɛ nneɛma bi ani Bible nyame bɔ mbɛka ho asɛm pa yie pa ne mɛkɔ nko nneɛma bebree ɛfa san kɔfo yɛ si asɔndai obɔni atwerɛ gu ho Church of Christ okɔ Bible mu ɛfa hin ɛna Bible mu bɛhu sɛ asuafo ne si asɔndai ne atwerɛ gu ho sɛ Church of Christ enso nipa e preach sɛ deɛ saa deɛ oni Bible mu and obi a no we preach sɛ bibi ni Bible mu no obɛyɛ bibi atia deɛ obɛyɛ bibi onso obɛyɛ deɛ ni Bible mu no wɔn odi fɔ koraa wodi na chia obɛyɛ koraa munhwɛ yie paa yie deɛ meka ne sɛ Yesu wanka nte Peter sɛ ɛnam no nti obi a betuma deɛ ɔpɛ Peter betuma akyenam na we obetuma de akyɛ obetuma ato atwene onya ni wie a ɛmma tamuo mu obi Yesu musa Peter sɛ na adwene no yɛ ne dɛ face no yɛ ne dɛ no musa Peter yɛ wɔn nneɛma bi wɔ hɔ Nyankopɔn anim ɛmma tamuo mu o akyerɛ bɛhwɛ nneɛma bi a Nyankopɔn si kwae ne deɛ Nyankopɔn si kwae ɛne deɛ Nyankopɔn ayɛ silent a ɛwɔ sɛ obi atumi yɛ silent ɛni Nyankopɔn yɛ silent wɔ bibi ho a president fo betuma yɛ deɛ ɔmo pɛ ɛna nso ayɛ bebree Anglican fo betuma yɛ deɛ ɔmo pɛ SDA fo betuma yɛ deɛ ɔmo pɛ Deeper Life betuma yɛ deɛ ɔmo pɛ Bride of Christ betuma yɛ deɛ ɔmo pɛ ubu obi fo ho a unyina so ne sɛ Peter twa adwene twene a ɛde bɛ na ade bu Peter fo sɛ Peter de ade a wo yɛ ne wanyɛ ne yie ni sɛ nka wo to twene unyina so ne sɛ Peter kwakye wi a ade nka Peter sa ade nka wo kyi awie ti ne bi ho de a nipa obi a betuma yɛ de ɔpɛ wɔ ho Nyankopɔn ka Yesu ka sɛ onkoto asaw no ɛwɔ epumu no wan kyerɛ epo no particular place ya onkoto as events bi a da wa no wan kyerɛ ti Peter betumi akoto no ba bia opɛ bia ba bia opɛ bia obetumi akoto da wa no na provider say yɛ pumu nko an de ba bia akoto bia no sa enam no bɛba hɔ enti ene nyame boa sa asɛm ehu nya mepɛ yie pa Onyankopɔn yɛ koom a me nso nyɛ koom ɔkasa ne nso yakasa na de ba ko a Yesu afiri mu no sɛ Onyankopɔn ankasa no sɛ ɔyɛ koom a ɛwɔ sɛ yɛ koom bibi ho a yɛbɛka sɛ Nyankopɔn anim daakye biara no ɛmma Onyankopɔn atemmuo mu ɛna adeɛ baako nso a Peter Yesu sɛ kɔna kɔto hook anaasɛ daawa na yinam na fa kɔtua me no ɛka na fa kɔtua ma me no wo deɛ sɛ Peter di asɛm no so a obɛhu sɛ asɛm no firi Awurade obɛhu sɛ asɛm no yɛ nokorɛ but wani so ɔnhunu Yesu ba wɔkan yɛ o ɛwɔ John chapter 7:15-16 wɔ se Yesu bua kan sɛ menkyerɛkyerɛ nyame dia
na so obi person we Nyankopɔn apɛde a obehu nsankyerɛkyerɛ no efiri mia metirim mia na me bɔ metirim kasa mia na me de madwene ka anaasɛ efiri Nyankopɔn be obi bi fi Nyankopɔn na wa amfa anya dwuma dia wo case ga sie paaye sansem a ye ka efiri Awurade na obi po a heaven won ka ho heaven ni won ka ho Jesus asɛm no ɛne mfiri Awurade yesu sam pɛ sɛ mo Nyankopɔn apɛde a nsɛm a me ka kyerɛ mo nyinaa no mo hu sɛ mia na me de madwene na ɛka mia me authority bi na me de ka na sɛ the authority of God. You're very careful pay ye pa and they say no the can be on say so man yes was my Peter no temptation wo hu me go Peter can nya ba Peter nsam wi a wan hwe ni ya na afa de yesi won fa nkoye no nya no de ba koye ni ma afa de o de koye de ono a opɛ Onyankopɔn hyira ni a ya na enso ya bata Nyankopɔn hyira hu bare say ye bɔ mo ni bebre say be suru Nyankopɔn na ya ma Nyankopɔn asama akaye adwene mo de a Awurade asɛm ye bedi so nti Nyankopɔn Peter ni sɛ ɔde sika ne kɔyɛ de ɔno anka sɛ wɔpɛ sɛ fe Peter de sika ne kutua ne ma school fees ana ɔde kutua ɔno an library no Nyankopɔn sika yɛmfa nyɛ de ani ayɛ po ɛmfa obi sika nya dɔyɛ ɛmfa obi sika ncha ɛnyɛ moburuhu adeɛ ɛnkyerɛ sɛ wɔyɛ fa wɔn sika ɛna ya dɔyɛ ɛnyɛ Nyankopɔn sika ɛnyɛ sɛ obi asoma sɛ kɔbɔ nsan ma me na ɔkɔyɛ no a de sika ma wa na fe nsan no ankɔbɔ na ko hu obi no omobo a na o diska na ma na say me koye no me hu obi na omobo ntima anya amon san no nipa no ebe ne de mo me nya venti obi wo kwa doing more than tie the crown no kra otu abi ko hu ni bre otu abi kra hu ni bre hu o enso ye frɛ won say ye gidifo de Nyankopɔn say emfa ye sika nye no ene o say edi sika ye ba bi Nyankopɔn say emfa ye sika nkro no e won no say ye de kro period ye emfa public opinion obi a ho aban kyerɛ sɛ ha na mu ntua to nko a ɛhɔ na etua akoro aban de yebu ne sɛ tene Ghana Revenue Authority yebu ne sɛ utua tax kɔ wa tene obi nka sɛ sky etua ma events bi a revenue etua ma ban no yɛmfa nkɔ ya doye yɛmfa nkɔ bo nyanka na sɛ ɛbɛyɛ amampa nimfoɔ ɛna authority da Nyankopɔn sika de yɛmfa nya de ani obi yɛmfa nya de ɔno a wɔpɛ ɛnyɛ nnome ɛnyɛ musuo Yesu sɛ yɛmfa Caesar de ma Caesar ne yɛmfa Nyankopɔn de ma Nyankopɔn ɛni Nyankopɔn bɛ sɛ ɔde Caesar de bɛma no ɛni Nyankopɔn nso bɛ sɛ ɔde ɔno de bɛma Caesar yɛ ɔhene a ɔno ne wansa yɛ Roman hene enti ɛtoɔ wɔmfa Caesar toɔ ma Caesar na Onyankopɔn toɔ nso wɔmfa ma Nyankopɔn ɛni ɛmfa Caesar toɔ mre Nyankopɔn sɛ me de ne Onyankopɔn wɔmpɛ woyɛ saa wode wadwene wɔna hyɛ ɛwɔ sɛ de me kɔma Caesar de me ne ma Nyankopɔn obi obɛyɛ saa bia no ɔtaa yɛ bɔne tie Nyankopɔn ma yɛ order ne wɔ sɛ edi so pɛpɛpɛ wonyɛ nkyɛ Nyankopɔn sɛ fa ɛtoɔ ma Caesar na fa ne de ma ne de a ɛnka sɛ me de Caesar de bɛka Nyankopɔn de ho ɛna nka sɛ me Nyankopɔn de nso kɔma Caesar na ɔde developmental projects ɛwɔ man mu ɔde sisi events be hospitals any schools any ade ne any afi wayɛ nneɛma bebree wɔyi akwai no fa Nyankopɔn de ma Nyankopɔn na fa Caesar so de ma Caesar nti asɛ na wade asamoka so we say rather therefore unto Caesar the things which are Caesar's and unto God the things that are God's period and one no Matthew chapter 22 17 to 21 Matthew chapter 22 17 to 21 and one unto order bi Nyankopɔn de ma bia no ye ne pepe se de order na tie na fa de ba akwan ni kan tie se ne se emna Yesu soma Peter no se onko epoa no na onko yi enam na adwene obedi ka ba fees obedi ka ba no sika bi hwananum onyi nkotua ono ne de o ma no order but prophetic directions wo mu o de akwankyere ebata order no ho ene order no nko de ma no de ye hwa akwankyere a prophetic direction and a guide ya na better order no ho ene se Peter prophetic akwankyere na better ho no se wa ni so pepe a o ma asem na ye kwa and Jesus asem na ho Nyankopɔn asem na ho ni mu and yes Nyankopɔn asem na mu atu ne ma de akwankyere na Nyankopɔn de ama no a o gina so na wayi nam no wa ni akwankyere no aso a o ma Nyankopɔn asem aye kwa ti yebetima ma Nyankopɔn asem aye kwa so the word can be ineffective if Peter does not follow the prophetic directions because the prophetic directions are attached to the order on the prophetic direction you know Nyankopɔn ede ka Nyankopɔn de akwankyere abata asem no ho eni asem no betima ineffective ebetima I avoid the crowd asem no crowd say enya dwuma
enye Nyankopɔn asɛm na mu atu o enye Nyankopɔn asɛm na ena ne kuru but Peter wa enye kwankyerɛ no so a akwankyerɛ na ɛbata asɛm no ho no yɛbɛhwɛ kwankyerɛ no yɛhwɛ asɛm no so die asɛm no betima yɛ kwa sɛ Peter ani akwankyerɛ ɛbata asɛm no akyi a because Nyankopɔn de adiye akwankyerɛ ana ɔde akwankyerɛ bata evans bi order no a Peter ɔde man no ho eni sɛ odi so pɛpɛɛpɛ de a ɛne Peter di follow prophetic order no nko a de a ɛne Peter de Nyankopɔn aka no ana de Yesu kan no ɛbɛbam ɛna enyina Peter didi nso ɛnyɛ sɛ Peter dwuma na wɔkɔ bi no ɔdidi a ɛna evans adwen no a face no ɛbɛba no ɛnyɛ na ho ɔden ne didi nka ho ne de ne so ɔbɛn ne pɛpɛɛpɛ sɛ ɔda ɔtokora no ɔkɔ a ne doubt no ensi die Yesu yɛ no kwae because aboa no nye Peter na ho ɔden ɛnyɛ enyina mpaeɛ Peter bɛbɔ so enyina adɔyɛ bɛbɔ so ɛnyɛ didie katahyi bi na ɔde ba kɔ na mama na bam no egyina sɛ de Peter bɛyɛ ne pɛpɛɛpɛ no so and yɛhwɛ the prophetic directions ɛbata asɛm no ho ne yɛhwɛ order na ɛwɔ asɛm no mu order ɛwɔ asɛm no mu sɛ one Peter na ba akɔto asɛm no asɛm sɛ ne dawa no a hook no wɔn ba akɔto ɛna adwuma that's order ɛna afei two Peter na adwen no a obedi ka aba no Peter na bie nanum na wɔyi sika no bie nanum na wɔyi sika no Peter adwuma ɛna adwen na adwuma afei no akyi no Peter ɛkɔyɛ payment ɛde akɔma authority sɛ ɔne ne wura ne tax no enie no revenue no ɛna sɛ tax no enie no Peter adwuma ɛno ano no na prophetic direction ɛbata ho no sɛ one didi kan no wɔso ɔnkɔto no ɛpo mu ɛni obe sɛ ɛpo mu so ɔkɔto no baabi mfuro biara na nya po mu a wafeele two ɔsɛ anoma abo obedi kan adwene obedi kan aba no nanum na ɛna evan sɛ bi a sika no ɛhyɛ ɛni ɛno nso sɛ Peter mixe ɛnya adwene ɔtɔso mienu o ɛnya de ɔtwa to o na mu odi kan ɛno nso wɔ hɔ baako no mienu no ɛna afɛ two nso no nanum ɛna sika no hyɛ eni baabi a ɔmɛfe ntonkɔnkɔn so entua na no o ɛna eni nso na akɔfo o na mu ɛhyɛ nanum ɛyɛ mystery obiara nim una betimi ehunu no ayie ti yɛn no yɛnhwɛ ndi yɛhunu prophetic directions no eni san ɔkɔto no nsuo fufuro biara mu a apart from baabi a Yesu ahyɛ ne sɛ wɔn to no ɔkɔto baabi a ontimi ɛna no ɛmba ɛna ti sɛ adwene di kaa no nso no ɛno ne awurade sɛ the first fish not the second fish or the last fish that is direction the first fish adwene pata obedi kaa ba no nanum na hyɛ o hwɛ awurade asɛm yɛnti Peter ɔkɔ na ɔmenani ɔto daawa no na nani ankɔ so na ɔmenani a na hɔ hwɛ baabi ofuro na adwene obedi kaa no ɛno na awurade sɛ sika no hyɛ nanum ɛnyɛ adwene ɔtɔ so mienu o ɛni sɛ Peter ɔmenani a na hɔ no feli pa ɛne ɛna no ano no ɛna afei nso no deɛ ebio nti ni sɛ ɔhwɛ sika no firi adwene ofuro biara num ɛka deɛ odi kaa no nko ahɔ yɛhwɛ no nso sɛ adwene no fish no osɔ wɔyɛ kɛse o so odi kaa nko ade a nanum na ɛna vance bi a sika no ɛhyɛ ɛnti ni sɛ Peter expect firi adwene kɛse hɔ ne mu adwene odi kaa hɔ minim wɔn nso bia baabi a wohwɛ wo nsira wayaresa wɔne mu onyam ɛne ahotɔ ɛna nkwagye afiri yɛhwɛ no nso bebree pɛ yɛnti sɛ deɛ odi kaa no ɛba ne Peter yi no to twene deɛ a wato asɛm no atwene ɛno ano no wɔnhunu bio yɛhwɛ no nso bibi hɔ na sɛ yɛhunu yɛn nsa nkyerɛne a yɛbɛyera wate ɛna afei nyɛ no nkɔ ɔsɛ aboa no nso the fish no ɔhyɛ n'anum nti fish n'anum ɛna sika no hyɛ direction ɔma no direction fish no ɛntua na no Peter ɛyɛ kwankyerɛ ɔde abata ɔda no ho nti akwankyerɛ Nyankopɔn sɛ Awurade mayɛ bɛ Awurade ɛba ɛne ahoɔden ne bɛkɔ hyia Awurade prophetic direction bebree wom adiifo nse bebree no na yɛ nkɔm hyɛ fa Awurade mayɛ ho sɛ obeyi ne ho adia adeɛ wei ni adeɛ ne besie sɛ na hotefo a ɛbɛtena wiase twatoɔ ɔbra a wɔse yɛ bonie ne nyinaa Onyankopɔn asɛm mu ɛsɛ ehu prophetic direction aboa no ɛwɔ nanum entua fish no sika no ntua na no to ni so o expect free na no minim bia wo expect bi bia free
expectation ekura won ho na de ma wo na afei onko fe nto konkon so sika na emeto nsu na Peter onu ankasa afei wo kwa wotene ba bi no epumu Bible say epumu na fish no fish o dis kaba no wo ye wo ba bia ene obi a odi Nyankopɔn asɛm ba ewo ba bi obi odi Nyankopɔn asɛm ba no ye wo ba bi o ba bi Nyankopɔn obi odi Nyankopɔn asɛm ba no nti ye wo fish a odi sika ba ye wo ba bi o wo na Awurade asɛm ɛse ba bi a na asɛm wo no ene ehwe na asɛm firi ni ehwe Nyankopɔn asɛm mfiri ba bi a na asɛm ni o ye ehwe Nyankopɔn asɛm firi ba bi a Awurade asɛm ɛwɔ fish no num na sika no ɛhye enti ɛnhyɛ fish odi ka no na sika no hyɛ o ni kan hunu sɛ enti enye nipa bia ɛnkyɛ ɛna Awurade asɛm wɔ enye fish no na num na ɛhyɛ ti nipa bia num na Nyankopɔn asɛm wɔ ti ye hwe Nyankopɔn asɛm afiri nipa bia no ye bɛyira Nyankopɔn asɛm ye hwe ye nhyina afiri ba bia ye bɛyira enti enye enti ba bia Nyankopɔn de fish no a sika hyɛ nanum no de Peter ɛno na Peter ɛhwɛ nti ba bia fish no wɔ no ɛhɔ na Peter bɛkorɔ na the Peter or her fish and so up sika he nanum minim de wo so wo hwɛ na wo hwɛ fish ya sika nanum de ane wo pomu o oni da nsu mu o ene woni do da mu o wo pe ba bi Nyankopɔn asɛm ode a wo pe nipa Nyankopɔn asɛm ode nkyɛ na fi sɛ Nyankopɔn asɛm obi a okura PhD obi a ɔyɛ professor obi wa kosuku akɔkyiri obi papa hwɛ kwa wo bayira di Nyankopɔn se na asɛm wɔ ne nkyɛn no ne nkyɛn na asɛm wɔ ɛmfa wɔn so wakɔ school akɔkyiri ana wɔn kɔ school nkɔ akyiri Nyankopɔn se masɛm nipa ne nkyɛn masɛm wɔ ne nkyɛn diaka bia nka hwɛ Nyankopɔn anim ɛni ya adwene bu sɛ fish kɛseɛ ɛna sika hyɛ n'anum a ya Peter ɔbɛfeeli efi sɛ Nyankopɔn asɛm ɛwɔ nipa akasafoɔ nkyɛn nkurɔfoɔ bi wɔn abini wɔ wiase philosophers great thinkers ɛna Nyame asɛm wɔn nkyɛn yɛbɛfeeli wate ɛnyɛ very careful pɛ yɛ pa fish no ɔno nanum ɛna sika no ɛhyɛ ɛni sika no ɛni baabi a anti baabi a Peter bɛkɔ no baabi a fish no wɔ no sɛ hɔ wɔ koraa no hɔ na bɛkorɔ hɔ na Peter bɛkorɔ nti Onyame asɛm a da bia ɛba yɛn nkyɛn a yɛn nso yɛtie nyinaa no baabi a asɛm no wɔ no ɛhɔ na daakye hɔ na wɔsɛ yɛn nso yɛkorɔ deɛ asɛm no wɔ baabi asɛm no wɔ no sɛ kwaa wɔ koraa no a ɛhɔ na abɛkorɔ and akwankyerɛ a ɛbata ɔda hɔ no ɛni bi sɛ wɔ ani ɔda no so a ɔda no obɛtumi adi so o nanso wɔamfolo akwankyerɛ no a asɛm no bɛyɛ kwa ɛne Nyankopɔn asɛm na ayɛ kɔ o na mmom adwene di kaa no wɔamekse adwene di kaa no wɔto atwene wankye wɔ no ɛno deɛ na ma asɛm ɛne Nyankopɔn asɛm na ɛni ahoɔden o sɛ ɛmmoa yɛ ne sɛ Nyankopɔn ntumi mmoa yɛ ne sɛ Nyankopɔn ntumi nsa yɛ yadeɛ ne sɛ Nyankopɔn ntumi nhwɛ yɛ so na mmom yɛne ankasa gye a yɛ Nyankopɔn nie ɛwɔ yɛn ankasa yɛ abra bom ntino ɛna nyɛma bebree hɔ a ɛkutia yɛn enti Peter sɛ wa follow prophetic direction pɛpɛɛpɛ a ɔma Yesu asɛm ayɛ atoro ba ne Yesu asɛm de nkae no korɛ ɛnyɛ gyidie na mmom ne deɛ ne sɛ obɛdi so pɛpɛɛpɛ Onyame asɛm no ɛyɛ no koro ɛnkwa wɔ mu nanso sɛ yɛamfollow asɛm no a ne de Nyankopɔn bɛsɛ yɛyɛ biara ne yɛ bɛyɛ deɛ a ɛyɛ ne yɛhu pɛyɛ paa wopɛ yɛpɛ nkwa anaa Yesu enti Peter ɔmɛsɛ wem nyinaa Nyankopɔn asɛm deɛ ɔnhunu sɛ ɔde akwankyerɛ a ɛbɛta asɛm no ho no sɛ Peter de to nkyɛɛ deɛ a sɛ de tie biara ne deɛ Peter ɔbɛyera ɔnhunu nti yɛn nso yɛn nsa nkyerɛ ne yɛnhunu ɛbɛyera o nti Peter ɔwehwɛ aboa bi a fish bi a sika hyɛ n'anum menim deɛ ɔn so ɔhwɛ baabi a ɔhwɛ nkwagye afire baabi a ɔhwɛ ɔnhyira afire baabi a ɔhwɛ sɛ yɛpɛ nkwagye deɛ a Yesu akwankyerɛ Yesu anum asɛm so ɛna yɛn nam bɛtumi anya nkwa o onipa biara ne wiase na anum asɛm bɛtumi ama ɔnya nkwa da biara da onipa biara ne hɔ a ne direction bɛtumi de akɔ heaven da onipa biara ne hɔ a ɔno ane guide bɛtumi de akɔ heaven da ɛka Nyankopɔn no ankasa ne guide ho nti yɛnyɛ very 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 careful enti deɛ meka nie enti Peter so yɛ biribiara pɛpɛɛpɛ deɛ a ɔbɛhu Nyankopɔn ne muonyam nti yɛn nso Nyankopɔn asɛm no yɛdudu pɛpɛɛpɛ a yɛbɛhu Nyankopɔn ne muonyam mmiyɛ mu yɛn ho kɛseɛ yɛbu yɛn ho Peter ofi sɛ he's too big to be sent ofi sɛ woyɛ kɛseɛ nti Yesu anim yɛ kɛseɛ ɛnyɛ arrogant Yesu ntimi nsoma ho sɛ afei bɛte Peter ne ɛne deɛ wokunu yɛ sɛ ɛne deɛ na bɔto daawa
na wakɔ fam koraa o obi ɔno de net ne yɛ adwuma ɛnɛ da one hook no de yɛ adwuma na ogyina mpoano de nipa bɛka de nipa bɛdwene saa akyi ne yɛ didi a Nyankopɔn ntimi nsom no o Peter wɔmfa ho de nipa bɛka ogyina mpoano na wɔto da wa mo na mu ai wakɔ fam ana nyame adwuma ɔgya ayɛ Nyankopɔn na ebu bem Nyankopɔn na ebu atan ɔno na wɔsɛ yɛde yɛn to no so Nyankopɔn na wɔsɛ yɛtie ne na ɛnya die nipa bi ɛkeka ɛdi Nyankopɔn di Peter wɔgyidi o wanyi ani o asam no ɛbɛbam ɛndi de mi kan sɛ Peter nso de yɛde si ya na sɛ ɛnyɛ na ho wɔden ɛna ɔde nya sika no ɛdi sika no ɛyɛ miracle money but ɛnyɛ sɛ bi ɛyɛ miracle nte bɛtɔ kokɔ nso ɔyɛ adwuma tiɛ nso nyɛ sɛ bi Nyankopɔn bɛhyira ni sika ba bɛgu yɛ ɛbɔtɔ mu o Nyankopɔn ayɛ nhyɛ bebree ato wɔ sɛ ɔbɛhyira yɛ nanso ɔnam yɛ adwuma yɛ so nti dare wɔn a Peter to yɛ no ɛkyerɛ adwuma a ɔyɛ yɛ ɛna Nyankopɔn nti Peter yɛ adwuma ɛna di sika no baa nti yɛn nso Nyankopɔn yɛ adwuma a yɛbɛyɛ no Nyankopɔn bɛfa so nso ahyira yɛ Nyankopɔn ahyira yɛ ne adeɛ na ɛde yɛ bi som yɛ ho na ɛde bi so asom Awurade Peter nyɛ nhyira no na odi order no so no ɔde bi som ne ho ɔde bi so som Awurade nti yɛ sɛ Nyankopɔn sɛ Awurade ehu yɛ mɔbɔ na ɛnɛ Nyankopɔn nsɛm a na abɛɛ nyinaa no ɔma yɛ ahoɔden na ɔda bi a bata na asɛm ɔda direction bi a ɛbata na asɛm obiara no Awurade mi mfa nya dwuma na de yɛ dwuma pɛpɛɛpɛ de a ebi Nyankopɔn ni mu nyam nyame asɛm no sɛ ɛda wanka nhwɛ a wunhunu nti sɛ ɔsi asɛm na ɛdɛ na wanka nhwɛ obetuma ka ho asɛm bɔne ɔka hwɛ a wɔn nsa asɛm no ɛda na asɛm nyɛ dɛ Awurade mo yɛ ntimi nka na asɛm hwɛ ne hu ne da a ɛyɛ ne ntimi mfa nso Nyankopɔn Awurade nhyira asɛm so ma yɛ ɔnhyira so ma yɛ no ɔnhyira so ma yɛ ɛwɔ Yesu din yi mu amen. Amen. Hear what the Lord says. A messenger shall come. I, Jesus, have sent my angel to testify to you these things in the churches. I am the root and the offspring of David, the bright and morning star. The messenger of the hour speaks.